meni wahia jebre ne tenase wabɔ mpa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidunyame abode ehaban ensuo ni nua a wodi tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de acheme ebe wanwa wani beje nipa bebre afasa akwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia onaka de na boka se saa na bibi wo wi ase me wo meduma ha ya Kumase ehwa meduma Abbas Junction ho hwem ya wada bia me number nie 0244 277 109 0244 277 109 frame na yeni nkomo ema hwera ho ema abamumu midinyame abode ba beboa wo na wankase woni beje ewa abrabomu honhomu a aware nyina no obedwane de wase wadwuma obedwane de wabra wase obedwane ene wabaye foforo obesa basa de onyankopon ka na selu no bibia wachiwade se wanfa nka no a ontumi nko yemfa metwam ensa humfi jesa odna kade aka no ansana jibre na hwame woni beje awurade nhyira wo se wajibre na hwe Reverend Agyapa ensi wiye medofo bidia ne Reverend Agyapa beni wahia jibre bibia ajo ene anajoyi eba Kumawood TV so onim se nyame ya adom na se eduru ya wada bia mo sonfo di asempa ya wada ya nwumre bia fiti na wotwe ne fa ekosi no nkro no fa ihia na mene enintire omomonim sunsum mu asem ehia na ya dwen ne ekoso ewo sunsum mu ekwan a abaifo faso de yade eto nipa so ekwan a sunsum bone faso ye omonema ene ekwan a nyankopon so enam ni nua ene ne haban so eyi sa ne meringa efiri nipa so ebia obi tiem sesi ene ne first time a ohwe odi asempa midia no na de bia se ne ye no ye pe omo madori suko na ye ne omo hia na omonso no ye busa wo so eye no kure se sunsum wo ho eye no kure se beye wo ho eye no kure se eniema se na esisi wo wi ase ana eti wonso TV no ho a na watie bi ebia ne otewo nchen kura no sunsum fi wunim ni a wone ne nam ane ne koba no ebi onam problem bi mu a wonso wunim ni a oye na nso minim se dwumadie wei don hwere ba ko enkwa wieye no na nso wonya bibi edi atu trim na adi atu hofo eden so oba de daroma yensa ka yankasa ye papa yankasa ya die nyina Reverend Agyapa oyobi a wadore wakobere ewo sunsumu a de bia me de meka sese edua ebo wa ote se ahaban ekasa ote ne ho de pa se ubenya no se ode ne beba aha na wa be chereche sunsumu ne memo aso de bia no di asempa me to me safre na waba na ya tena se no wa chire sunsum ne ma na wa bie yani na wa tere ye kwan obefa so a obeboa wo a wo hwame o hawe da so ene amane e da so anwumre so me sa aka no me ne na oba be di nkombo na mebusabusa ne nsem na oso anya bi na ode ato otrim eti frewunua so di asempa masa akotwe papa na ba Reverend Akwaba ya modi asempa yo nampa to boko de awurade adom ya be hia wa hankon ade na se enema ye kama ye da oba ade ase eya na ade ya na medan yankopon ase wo ho ne say upon all your busy schedules men kan say de bia ho de anso ye to yensa frɛ wa pɛ na waba ye da wase nso Kumawood fon so ye da wase na ene de me de bensem bi bepem kakra efiri say so we go my na ahwefo frɛ ebusa ensem bebre na me de kan busa wasem baako enne asase so ayewei e kama ye se duabo adonso na nso ade baako a e me won ne se obi frɛ nsuo e de bo obi dua enne esima baako mienu na anya no na so okoye nsori dem a ye woni pa bebre wo honom a omo ebo mpaye me no ka se obi abɔ mpaye be efie num
ewo how ba ko eda ne so anso sa o how na enkoda anso obi bo duasima na eye adwuma ada nyankopa wontie mpaebo ana se bi obonsam no ho na eden te nyankopon ana se ye nyankopon mpaebo no otie so first question abedi kabusa because arefo amahwe me miana ya na musimi musa na reverend wa ha eti mibusa na ma eti reverend ada nti na obi bodua na ye adwuma na so obi timi bompa ye mere santene anso na ade ba akọ hwehwe no sa de ne nsanka ye ade ntira yo odi asempa mi se wa bisa asem emu odu mom mema ahwefo nyina adwo ahwefo so je so me chia me ami wofa amofa da tu asante be kwa ele mama ye wo me yenu mansa o hwe won so me wofa pani obrikum abusuafo nyina me chia mo so family teacher pe ewiase na hokwa se de okano no na ewiase ehu o ka se bi se obi bo obi dua enche na ye adwuma sima pe na ye adwuma empire body eche ya semo a emu odu pa na so me kirikiri na ahwefo atiase on se de bia mitaka se ye ya mani ma bia fofo de Kristofo so ma ya ye mobo eni se di nyame si yenye no yenye eteni tem akwa se bonsam ho de nchen nyankopon asunte sa oba de etumi yadwuma oba de ewo ho se wa anyi nyankopon tumi ennema bi ania obekwaso abre eduabo be yadwuma ntem ama mpa ya che on say o kan Bible na Job chapter 6 verse 6 no o say odi aduane a enkyene nim Job chapter 6 verse 6 o say odi aduane a enkyene nim enu ntina ma Kristofo mpa ya na nya adwuma very good anunti ama obo odua na ye adwuma no on so obi bodua onfra no hunu kwa na bodua wo obi bo bidua onfra no hunu kwa na bodua obi friendship bo bidua ensuo tumi wo nsuom but e bia ba ya tumi ne wo nsuom na ye bone tumi ne wo nsuom ne ye bone yo na me chechirim kakra ansa na makwani bi su kakra on se tete no na Bible ne maaye no na ye na namon mo sum nyankopon e di abode e na sum nyankopon ti na suro e wo ho obi ye obi ade na sa ade na nya usuro because e ba ne sa atemu no enche ebeba atemu no enche ebeba se obi bone na se wa nyaye a onim se nipa no on fa ne ho nche no obesoro atia na mana ye adwuma to dia se ntina obi ya nam time ntina obi asuro ne ho obi mfo obi ade obegya wade obeda wakọ aba obanimfo eti de omo yase emrante su bu ade na sisie ni ho saa na yenyini che na ya wo bebre batenne ni nyina aboye yenyini nche ye ware ye nwo inya ware ya ware ye sunsumu ni nyina ye nyema bi a ekoso a yapo ya toagu ya toagu enti ye ni se o enyahwe na yikoso ni yebre enta mi kotu Bible no Job 6 verse 6 was ye di aduane a enkyere enim ye bom pa ya bibia anka ho o bom pa na bibia anka ho a empire no enya adwuma and that's why ukon so dem a enipa gun so dem bebre but obia wo haw yade aware adwuma sem sikasem ahokyere akwantuo tese ade papa bia o se nipa nya no abonipa because I didn't say o bom pa na we bibi ta kire aya bosomsem enti obi a onu so obodua no kwesi na bi se am tire ma me kasa no obi a onu obodua no onfra no hunu modua so that say edua boy empire na me kan radio bi so but me friends papa wasem modu pa won be hunu bi so edua boy empire wo bo obi dua empire na wo bo o ka sem empire pato me bawo
obi bo obi dua no Eyempaye. Obompaye. Yes. Eyempaye a ede nnome eba. Ye wompaye a ede nnome eba. Ane ye wompaye a ede nhyira eba. Ti sampaye na odi bo obi dua no eyempaye a ede nnome eba. Ane ye wompaye nso a oba ede nhyira ba. Ni nyina ya adwuma but ene ba ko ya adwuma che ba ko de ede nnome eba no eye ntem che de ede nhyira ba. Na adentina bi de minim say Bible say ye mompaye da ye mmere ho na ye soja emu ya tamfo so Dabi na me pato mi bo reverend na obi atena sorry dem enfie bebre ni abompaye twisi na mi problem ne say obi akofo obi ade na ehwa obaye wapodua 3 days na nipa na fu no Entra me ka kire o say empire a ede no me ba no eye adwuma ntem ba de din hyira ba de enye adwuma ntem be kyerkyerem se me kan tra kwa me tra sa akwa ma kan sa akwa ana microphone se mo ka se Nyankopon fa ne bo onto no ntem no eno na ya eni babrum sa se eni babrum Nyankopon fa ne bo a onto no ntem eni babrum obi si se ay Nyankopon de se wo yi kyira no ase no eni babrum ni nyina ni babrum eye nsem won krofo keka ne kwa en fa so we nsem krofo ka ne kwa o nyame fa ne bo a onto no ntem eni babru ba bia mu odi asempa nyame som wo ho nyame som enya no nenne yesum no ase e kwa kwan ya Abraham fa so sum Nyankopon Isaac Jacob Moses ene sa ankofo no fa so sum Nyankopon no enya ne ache sorry I say but no akwaji say se wo bom paye na wo de wano kan gidigidi wo do wano bom paye gidigidi wanye bibia anta kira ati se de wo di aduane a enkyiri nim se de wo ka no fine empire no okay me ba tie se ye ka empire asemo a so ho on se de bia ba ya na se me kakra mahu ni se Bible ka asem e kire ye se ye mompaye entia ya tamfo na adentina most of them na nso a omu bodua no nso no bebre nso ko asole adentina ye fa ne se na ade ayera adentina na ade no ayera no omompaye na ojampa bone to no ko bodua se ja me kira o se ye de anu bom mpaye a hwensi tonso akese ati se oni mframa e kontokwa se ahwefo ni mbe ya adwene a obi hwe me empire wa bona asase we so no se ka eye adwuma enka empire no ka Ghana ha kro ba ko ebeye ma enso anya adwuma boda so bre e wa so dem da so bom empire enso obi fa kosua de bofom ebo obi dua na ya adwuma eno na me ka kire se empire bibia nta to no enya adwuma ati se bibi ka ho ento kai se Elisha ekodu ba bi no tie ni yo Elisha kodu ba bi no na woni ne mba adifo ne mba ya adwuma e won hwie no ho no oba ko akuma e hoyi to hwie no enti okoni wa ne nchen kasmira akuma na me di adwuma nya me dia me ko fam ye e ya to hwie no o tie ni ye wo se to hen de obi sa no se e to hen no se e to ha wonu de oyeye wan tin sa mo mpa nkan semunu de sa o anti atiamu sa o de oyeye ne se okofa adua e de batu hwie no so oye bibi efa adua to nsuo no so e ka se kuma ne mfinsuo na se mra enti odi to nsuo no so no shere na kuma no e de nsuo na se ne dua ne tani no e kuma ne firi nsuo na se e bai e mo ka chere se ma wade so ne fa ko tie nie Elisha kriya ko du kro bi mu ne kro da bre no efe kro no ye bia efe but kro no oha bebre kro no e won nsuo bi won ma da kro no ko ti a so wonyem na sabi no mu a na wapon watwuma besai woniema nyina ede yare e bakro num enti omo wo se odifo ne ba no ena omo dim nika ko hia no ye ne yo omo ko hia no onso odifo ensuo ma ye problem o hawo ko na de bakro mu ti anya dan na ka omo nim sanka odifo ne meka se ne yanko fie na yanko bompa yanko tiatiem but anya ne sado kai ne se monko pe ayowa yemfa anya aduane da emre na momfa nkyene mu emfa mre me
on paye enti odi baaye no odi gu ayiwanum odi gu nsuo num sama san nsuo ni yade to odi gu nsuo num no besine wo se besine nsuo na anyale biem on paye empire no anya empire no se wo bobo nsam tietiem na tutu na pempem fam na wo bobo nsam tuo pe twitwa ne se kan ni kotokuro bon obi kra de mfia atumi bo fam ma mfia ne papai ade a me brobo nsam me bom pa bro we eti na chese miti uyi a miti uyi na meti wase a na chese anya empire ne mpaye bi yira kwa ni kwa se nke bom paye dabi anya empire ne mpaye entra me ka so obi bo obi dua obe friendship obe friendship o friendship ni wi a ma de ayira mi hunu ma bi saw wo se ni ho so de ase no wa friendship on friendship ni kwa enfra no kwa enka odina no kwa eka anya dwuma so de ase enti obeto kosua no atonsa odi kosua no be bofom no de nsa na guso enu na time pie na chi enu na time sama wo enu na time sam na chi kwa ya dwuma spirit aya no mo se ensuo enye ensuo nye onyankopon ho ne honhom konkron no onyankopon kasa tumi ma men kan sa onyankopon tumi eya de ye onyankopon tumi esaya de onyankopon tumi kristofo ntiase eya de ye esa so saya de e wo kwa be so tienie wase boni bekum bonifo what you say boni be dey ebekum bonifo ana akristofo ya dwi say bia tese ade nyina no eye tra badantesa nyamesom anya no na yeso ne no ente kristofo bre ya bom paye aboye nsam ya ye fasting enfrisia de bre but emuaye ma enso bi bodua pe na muaye ba sunsum wo baabia sunsum e wo baabia de opasa de sunsum ni ye no wo de be ya mana ye ana nkofo se nsu ebosom tena bodua ya nsu nya bosom o dan ka me ba bebusa se ye no krese nsu sunsum wo mampa sunsum o nsuom because entra bo bi dua e ya adwuma no de ti a me busa sa ne se me pese akrefo ti sa asem we ase ye tanka se obi a obodua na eye adwuma no sa nipa no bibi wo nani ase na kese osu o ebeifo ma kan sa entesa oh yes sure eduabo ho eduabo me tie asisi yi me ye sofo metumi abo obi dua sa ni ma ye nipa aye nipa mienu akristofo sofu bi ka se o ya meke asofo nkese de bia o ya meke se o aye duabo but one kan twi na kan blof nti no yesi nye duabo yes we prophesize no good o ya meke se o kes aye duabo so they say but so onanu ka o ya meke se wa o se o ye bibi ti sofo bi kese obi e ma ne ya dwuma o kese ni wie no o ye bibi okokoam na me pato ye nhwe we trem we ase eno me ene duabo so ebe na won temo ni nyina ye duabo aye duabo o dumi obi a eye mpa ya wo de se nipa kro but obeye bibi atachire ansana ye adwuma sana no me na ye ansana ye adwuma atise duabo odua no hunu fie nsuro ebodua enya adwuma agise ye bibi tachire enti obi obodua bi ya no we bibi tachire ansana duabo na ye adwuma ada so be tunsa anodo kosia bobo fom o their time penalty ansana ye adwuma on say ukuru ma fa so dem a ho light isuso awiabo osum ni ho enso ma so kennel onim sa ya so kennel incense ya hyehyɛ o ka se kwa empire bibi ntachire no enya adwuma wo bom mpaye wo do anoka o ka o bom mpaye o ena de say ye da nyankopon ase tons ye sra eba tons ye paware tons everything tons ni nyina wana eti ase na say tresem ne say eye hon krokro kasa no nkwa na hon konkro nya sa kasa no
e ka so bi hon kronkron to bi mu anya ka baba na ye hon kronkron onye ni hon kronkron ne se hon kronkron ti ni padua mu a ene se obi ho kyere na wo bua no te hon kronkron ti mu no aya ade ye hon kronkron aya ade ye obi ti aho kyerem na wo bua no a eno na de hon kronkron aya adwuma obi ni ba bi da wa bua no obi ni ba bi te obi nya adwuma anye wa bua no obi nya skanto aduane ni wa bua no ena de hon kronkron aya adwuma enti hon na ba edadi o se honhom na ba edadi pefe na rere baba edadi kasa wo ya kan we edadi sorry ase enti honhom na ba edadi eni se obi ho akye na waboa no suba bi okay kan Luke chapter 10 verse 30 na tema na sofo bi twam akodu ekwa asori a okohu obi a na ya pira no a moje tu na homakye no dia na okoye no we hon konkron onko asori hon konkron boa no asoro pani du ono otwamu kwa eya hon konkron enso be ka se hon konkron ode boa no de na won kwa asori ofa ne koye ni yie no ono ode ne hon konkron e ka se bibi ya konkron ade ya hote enti enna wotumi aboa amanipa no enya ba bi atena enne fe se okuta hon konkron eya nyuma pa obi ya nyuma papa bia no ekuta hon konkron obi ya nyuma papa bia no okuta hon konkron enya sa kasa no eti na chese tonso mu bona so de mu nyina no omo ne nim de omo de ye oni hanom Kumawood TV ene me ne Reverend Agyapa ena edi nkomo no ene me pese ye focus on duapo ifri se eye me gwanwa se obi timi bo obi dua eni sima na ye adwuma obi so ti asore dem abom pa ye problem ba ko awo ba ko pe efie petepepe onya aba ozo enwanwo menia mama kan se bi o se mpaya bibi nka ho no yes enya adwuma kire ye sa ne manum kakra ma matiefo ma hwepo hunu se onyankopon ka kire Moses se on ka kire Aaron na onsansuo emfa adwala ngaban ene ade emfra emposa mesi aso dem ho na on na busua ne ba fa ho horo no wo bi a eba na enya wo mo sa na nyankopon eno ne mpaye ebra Moses enam no a omukodu baabi na pokoko da ho omutwa ho baabi emfa atafuru de omachi pomakum se ne atafuru di nipachi a ya ogu nso me tietie mu asira ya no mo ye no onyakopon ka kire Moses a ubi se masema ya dai ubi se masema ya dai de kuta no wo se poma otiti uni adwene fo kire nsuo so bibi nsi de ja wana obi abie no wo de kire pono so me pono mu twa mienu omo fa mu kwa ya ne mpaye ya kan mpaye ya ntimpai basi o o kan mpaye o kan ma tu nguma no a o se mamu kasa kasa bebri se nya atwomfo no o gira montene so ne so dem hia dem tietem gbagbagba no o se nye sa kasa upiem na ye bibi na wunyankopon nim wonim wan kasa dada ti ye bibi fa bibi ka bibi ho na nya yie to patrobu kanum na wo start a atumi age so men kasa ye ka wan fa patro nguma patro ni ma start a enye so da yes enti metu ano enya se me so na me bia na me bom pae eti no me busa wo de watena sore dem ache wa bom pae a muaye bia mba eye ne sofu na enim se e wo so odi we ka ho ana so no an kasa na enim se wo so odi we ka ho ana onyame aso na yeduru se entempa bona na se de onyankopon de oye ni nyankopon wa woti obi mpa boji obi de o ye ni nyankopon wa oti obi mpa ebo eji obi mpa enya ye nipa ene wode ba wiase ba de nhyehyeye wo ho ebi ni sai obi a obo mpa ye so je me kyerɛ na se na odi bibi ta to no ene nyame bie no obi e sampa ebo no kwa de ma no ye nyina ye nyankopon ma obi e nyankopon ba se wodi bonati boni mu na wo firi mu a ye nyame ba so dia se wodi boni na wo firi mu na wa ni boni biem na wo be nyankopon chen a o ye nyame ba nti ye ni nyankopon ho a o ye yiyimu eso tie obia o so ton nsuo gudi pa boni fo so o to gudi pa so obi do wifuo na obi adobo de o ma bohye o obi ado wifuo
obi adobode afu omo bo hye on so ton show separate some di gubode no so ne maja wi no odi gu ni nyina so awose odi adwene nante nipa awose odi adwene enante na manim de eya atwuma emo obi ensisiw enconvince niam bi enadaw sorry asie enna ne ye dia kyerɛkyerɛ nso de mo asa ensuo nye enna men ne maburu no se nsuo kane no na ka before say nsuo ebetu afiri bi oda no enye yize saa ye bo nsuo ho ban ye na no bo nsuo ho ban bete ne ye se nsuo cause ye se nsuo ya sofo ya preach say nsuo ye bosom woni tumi woni nkwa nsuo ni tumi nsuo ni nkwa enua nya papa ni nyina ya bosomsem enso edua ni wiase a enipa ni wiase edua eni wiase onu bisa home ya home nyina no enua na agye amen na nsia ya man pane si enua se dua ni wiase nipa ni wiase enso si dua ya bosom ni nyina nyakopɔ ne boy tumi woni nyina mu ya adwuma enua sayare ensuo sayare aboa sayare ni nyina ya adwuma ekum nipa enua kum nipa enua sayare ensuo kum nipa ensuo sayare enta me kyerɛ sɛ nyamsom ɛya adwene ne mu de ne sum nyame ɛya ntiase ya de sum nyankopɔn ma ye mu ade nyina sɛ bɔne ni nyina ye papa o sɛ ade ye bia ye sɛ ohun sɛ ɛyɛ papa ensuo bi sɛ antonya ma de bia meka me antonya ma so bi gyina temu a me nipa kro me buni sɛ bia onim ana odi antonya ma atem so obi di patanya atem a me buni sɛ onim na onim so obi di fan sɛ sota no atem a me nim sɛ nim na ko sɛ sota no etene nipa sanom ana meboa nipa nsanom at the same time no etumi kum nipa antoa ayekro but bosom no ana enyama fan sɛ nsuo no ana enyama ana meboa ana obi akotra ho so de ye bibi but nsuo na tere ko baabi amobi di ade e fa asase am ye dua nuane e wa asase no so ama ye twadi eno so e bone ana nsuo na e bone se nsuo ni be di bone a na wo a wo di bone no ana di bone ama wo te me tuoi nsuo nya bone ma me because me ni bone ana obi di mi a kyerɛ ne sɛ madi ni bone enti o me dai o me kume ana nsuo no so no so fiti ana okum sorry ase tumi o wiase bi ana e bo nipa ese nipa onyakopo tumi bo nipa ese nipa to se boni be kum boni fo eye wo na se show hu yie ati se obi abo obi dua amana wo ti se obi de obi nya asem lord na kogina court na judge ti ma wo di asem no sorry ase what is shame wa for made ma ya person obe ye odu kogina on mo a judge ni bu fo na odu kotum 20 years a judge no aye boni wa boni na de wa kotum ti so obi di nsuo bo dua na nsuo ni nyaw na wa fu ho no na uti etwe na wani ye ho na ona se tatai na wu a enye nsuo na ayebone wa bone na kum na che se mihwemu a se mitie wuyi a reverend che se edua bokọ ne kwa bi so nheda nye bone sa ebe ye bone a ebu atentem ebu aten ma me ka kotesi bi nkyerɛ o nsuo ene sa ne man ebu atentem on se Ghana ye di bone enti ye ka se di nsuo bodua edome ye di nsuo edome ye di nsuo ye mpa ya bo obi dua na obi ho po because obi di bone ye tete so dem kwa enti ye ka se di nsuo bo obi dua ekum di pa jaji ni pantam because ma dia yira me hunu wodi mi bone o sisi me na ma ye bibia kanche bo se wonya osisi a me pa cho Ecclesiastes chapter 8 verse 11 Ecclesiastes chapter 8 verse 11 ya na mesere ahwefo se Reverend Kotua na me pato ofi anu atwere ya na ahwefo bebre efre me na Reverend Okotu quotation me pato fama me odi asempa mi wi a mbawi why pato etino Reverend Kotua na watwere ato ama me pato me pato se Ecclesiastes chapter 8:11 verse 11 was it set in the ye bone ho afubusem mamu ose tio se ene ye bone ho afubusem ene ye bone ho afubusem mamu ntem nti na nipa bone adosho ai wa ko mamu yes ente magana ha nse munu se ente magana ha bone adosho no because atem nipa ho atemu sem ne mantem that is a mejai ente ma bone koso no enti ka so de ke be wiade ho aso dem if na kwasa wo hwɛ me akɔ wura so de ka se mo mpa me nkata wani
okate woni pe obeka amen na phone ko usika ko near you pest akonwa show them na me ka kire wo enam se ni pot bone ho atemu se man se menya printing press nti ma sa bone no se dey bone ho ofubusem man tentemu nti no na ma nipa ma bone adosho aye nipa ko mu ma because onim se oye kra o nyaminti na say ya dia anka obodua akọ nnome mu o sama ho dia ka behwe yi ko de ade de bebantem ka behwe na nya bone o ensuo nya bone na tinsuo ni mo ensuo no enya boso na tinsuo mo boso mo tinsuo mo onyankopon ankasa tinsuo nyankopon wo ye frama wo ye hoho mo wo ye spirit ye nim so wote soro hoho mo e wo wi ase nyankopon na ye so dia se onyankopon tumi eya adwuma e wo ba bia esi am metwe me ye so for but wo ye madere ye me ya par me kase me fa nche wa metumi a fresh spirit aye bibia ta akiri amna be tete o be frɛ metumi a fresh spirit metumi a fresh sunsun metumi a fresh sunsun ni timo oden a o saye papa a wo bo nipa ese kum na mama na be sell asa me nim say spirit ni your papa ni obone your papa na bone se sunsun be papa ejani pa ne so se sunsun be bone a ejani pa ne so sunsun be bone a ejani pa so sunsun be papa ejani pa ne so na sunsun papa do si de o bone good entra me kire no onyakopan ankasa te soro edi baabi no odi kunkumbuo ebe kumatamfo onyakopan oye bonefo oye bonefo edu baabi no na so etiti David no onyakopan ankasa yi humfi e ma ne betete so oye bonefo ana good etoda nipa ntin nyakopan asiyi de open na oye yanken kan me pa chaw sam yanken kan quotation bi na me fanya yi Psalm 29 verse 3. Psalm 29 verse 3. Psalm 29 verse 3. Mi wi na me chire mu na mu kakra na nyame bo chana ne bana de bayire. Erade ne wonsuo so. Tieni o. Ye bu se nsuo bi a ye bosom no. Nsuo bi anye papa. Nsuo bi anye papa. Obi di nsuo be bo odua amene owa nyaw am wawu a na ye bone na ekum. Na ye bone na ekum. Unye obi abone e bo odua enya dwuma da enyaw. Ye paya fasia esiopra wada obi so hon mo so ndo Kristo ni o moja na bo no ho ban ubodi dua kure nya no moja na bo ho ban udi poni ye bo dua be nyawo obi a osuro nyankopon no onni sa bone no ti sa woti aso na odi poni sai me da me Kristo ni tino me da ubom dua kam ya ubewu asofo pi dua bo nkum mo Ghana ha minima asofo pi dua bo na ekum mo sofo pa dua bo na eku no iti me nwa di se bia oti aso de me no ano no awaso bra ho asna bu ade de obi de wanya ode no emfa nya obi na bu Nyankopon niema wa ye bu nsuo bu nnua bu asase na woteso no bu mu niema fa ni die ema sa niema no Onyankopon na bo na ode ama yen ti fa ni die ema sa niema no tete no yese ede na ye benada ye nkonsuo ne de bo nsuo no ho ban enne eye ukura yankwa fom ye de boss ase no ho ban enne etubo mu na bibia ye tufutu ye no wo de yensu aye wo de yensa ase aye ba bia nnua wo no so be gya tumu pa odi asempa so be gya tumu pa ba bia nnua kusu wo no aye fa ne kwaye no ensuo eto ho kese pa cha esere so yes nti nnua ye bone ennua eye bone onum de nti ensuo to ho onyame ayi bibia de ma asase we so se ye mfa mo ye ho bra yesuban ntina ya bre yesuban pese minkumi nya ahoya nya twom obi koso na obi ya no twitwa na ntini ekaya anka ono anya we mama quotation bi kan mami Psalm 29 verse 3 ose erade ni wo nsuo so Onyankopon ni wo nsuo so enimonyam Nyankopon ma apana na abom enimonyam Nyankopon e ma apana na abom erade wo nsuo bebre Onyankopon ti nsuo bebre so se mi chiro ye wankase nsuo ba akọ Onyankopon ti nsuo bebre so enti nsuo wa ga na hanum a ye se ye bosuma ye condemn se nsuo Onyankopon honhom titi nsuo num wow nti so bi bo bi dua mani wu a men ka se sunsun fi na ti nsuo num o we honhom fi a we honhom fi ma nipa boni na odi sa boni no we honhom fi ma no
na onya unfi made obodua no anade odome no memetui unfi bai unfi bai men kasa mi 100% die ba unfi bai so onko fa obi ade men ko fa obi ade mani mo obi ade na me bo me ho ban so me bo me ho ban onyankopon kasa obo me ba wiase no o se me mfa nnua ene haban ni nsuo e mo me ho ban enti so kasa tie nsuo se nsuo nya o se num nsuo da ba num nsuo da because nsuo ya nkwa o tumi ntrase single day e wabra num nsuo wo bewu obenom o tumi ntrase 1 month e bra won nsuo onyi nsuo o tumi ti nsuo e ya nkwa nsuo we ya bosom nsuo ya bosom yegu nyankopon japade ho fi na ye bre ana ye jama nkofo bi ana makotratra ho ana mo so de ye nyankomade na ade ba ko reverend pese me busa on se enso ewo tumia ade ntina ya na omakwan man krofo to ball egum na ebi kobitimi kotena sebi ahwefo monim a enso na wagya ne nan ade bebe ani enne ade na ya onyo mu bibi ani enne onyo mu bibi ani enne ani aho kire wo mu no ani yade ahodo a ye wo mu nne no ani yade ahodo a ye wo mu nne ani wo hawa abesoa ye no ye to ball a good shom say niema ani enne yo first no yo kuro bi ho no mu a ensuo e da kuro ni ko tia say ensuo no wo ye hoho na akokuro mu na akodi bone na yewa jiso obedwane a obeyiwa ma ye be chiw sesi a enso ni beyiwa ma ye be chiw sesi a wotumi ni bone hye kuromafo na onwane nko ye be chiw ya de bi be kuro no a ensuo bia e da kuro ko tia no e kuro ni gate e kuro ni gate ya de bi e be kuro mo bia no e duro gate on ma ensuo ni pam no ma ne ko but na ye gunhye ni ma se ani asai niema bibia nye papa ani ye say ye japade nyankopɔ de amaye se fom ye obra ba me ma hwefo ate ase se nyankopɔ te soro wonte fom ya wo hyehye niema nyina wie ye no wo de ahonhom amaye aye ne omte wa ha ye de odi nnua ene niema amaye de omte wa ha no wo ye papa omne obetena wo anye papa ombeseo ti so pesa wo tena saase we so na ba nyi se bia wo ja sa nyankopɔ japade no akọ straight akọ fe nyankopɔ wa wo be bre wo hu no okatire Moses say me yeja wutumi hu me da enti ya mahu nyankopon en mahu nyankopon no enya no kre obi hu nyankopon reverend mamu sa asem we se o kan ne saade a na tese mi hwemu na tese ensuo kra na esom ye nipa o afiri se me na mama na adwuma se wonye ma de ayira mebusa na obi ase wo huni eti saade a opanyi asom ase hwemu mame no ahwehwe manwu say eboni pass mercy na society pass mercy no or the problem bi to no so say asa ono na eso ono na epe na ma ko basa sorry as here that say omo sum ye ni that's right I don't know if say mama na juma say won ye no aye okay so otini baby okay otini baby sebi Antonia ma otini baby won for bi nkoma na otini baby otini baby on ka on frère patanya otini baby on frère shota na otini baby on frère nshebe oda ukroma otini baby nya so fiti ya na oba so ba say obi bu obi kwasia na nipa ne ntiase na opese obo sa empire ne dia eye no empire obetumi abosa no empire na ye bibia tato me de tiawo ebe ya dwuma eye simple o ka say biribi yona na odi nsemhura no wodwane koduo ni mu no emframa bi boya nke nsuo no ya yi na ere omu nyina ya se funtu we sai batakene but omo twi tonto ena ball no ye nyina ye mewu mfra enya adwuma to mo to ne twi nsuo no but that time onyankopɔ hu ne mo pese still akwa sai adwuma no ma aboa ne mene no akoyi ne tu epona no enti adie bia onakade o adie bia onakade me say o de opagina so dem 10 years pa na pempem fom sa na toto nsa say ugina ring mu boy you know na de toto nsa sa 10 years ye ubi sa no nsanka ma me musa question we ya bo obi dua ye fa ne say oye sunsun mu ni pa ya unim ha ban eni nue na wonu so unim nzo mu asemu yi obi ya bo ni dua sai ni pa no ba on chen obetima bo na ka dia o de present de tebusa sa ne say me hunu obi a ya bo ni dua ye de ne ko sofo wo antumi na so onim na ka dia do be ya ne say ye mo ense mo mpae ana ye mo ense mo mpae so no entumi duabo matwam
ye ntumi duabo ye bo bi dua ukase metwam a ye ntwam obi asunsum aware no metwam enye yie saa metwam no tutuo pay metwam pay no ene de metwam ka say mina na ka say ye hurious ye brofo bi a e say no ka ye hurious di papa bi ani metwam ye ntwam untumi fo anu ntwam bi mu da just why ye bibi saa de we saa bibi na ene dey saa de we cause me hu say o dey saa de we wonu ma de kro dabi we saa de we wonu ma de kro dabi good on say tama Yona bosunu fin no okay Yona forces na bosunu fin no koto kodoro so no na onyankopon pese onya homegie cause wa bere o pese na kuma toni yem nti ntempa eno ma we fifi be kata ne so saa ntempa no ma sa dua we e be fifi be kata ne so ye fa na de nkruma adide nkruma yes eti we na bible mu efifi ya be kata Yona so no eni sa de we eni Yona 4:6 no eni we dey say so akura na ne totobro ye na ba me say anu odin sa de we anu odin ankasa na ne edi enti Yakopon sheda obi o pese na kuma to ne yam enyuru to no so e wa abrabom esini ye e wa abrabom no okoti sa de we ya oboa on survival muna me ka kire o eno no anu odin na nyame bo wo kina ahwefo mfa me number no o kina de obe me ne mra o kina nyame aduma de obe me no de obe kumase no ofi se bibia ntwintwa na kwa mu no omra meduma abas junction omra meduma osipe oso pani agikum ba bi obi be ye wedding ayefura okọ high ho no omra ho ana onfa me number no onfra me osipe onfra me ana se e brada nyame boa e butu nyame boa e pena e obeba na nhaba we nim nyina no makeka pomu de aye nsuesi wo bebre me hohoro wo nsa ho ene wo na ho na se wo se abrabo ene wo di asie e prawa e fi na ko no on try oni wachi de ehwe de besi eti Nyankopon ma saa de nkruma we efifi ekata Yona so no na tese osade ni tumi asem tumi wom o mena fifi kwa ono ane ma ni fifi ato na mo se Yona tewa wo bre wato nsuom ni abefina to baabi efifi yen so no ema onya nyunu ebe kata no so ewia ne hie nti no good obi na de ban ano den ro e so efifi efifi no wa hwa wo mu no eta fifi bebi ho nyunu bola so eni bebi ansiota ano den se eti nyambo china ene ne branda so wei ano den enye we nko wei ni adwura de Onyankopon ma David edi bi dware yeyi ne ho fi no enu bi ena mede aka na mede onwono ena haba be sensia eka ho wonum se onwono so e Bible onwono eta menti mena me ka kira wo enye dua hunu kwa saa de we saa onwono no ebini onwono no ebini obi mu fan bitter leaf as a day bitter leaf bitter any good any ayan soroma ho ensoroma esa ye mena me ka kira wo we o de me say nyame adu me kina we de mo asomo a ebayere anasa brada adide nkruma na wo Bible mu no ebi ni o etu ni man na wo hu bi nyame bo brada eni ni wuku ada so Reverend Agyapa so wo tenase e wo meduma oso nyeduru abas junction oso opanyin agekum fie baabi a ya no mo rente e de engagement any wedding no e ho e na wo tena nyambo brada ni wuku ada na momu ba kumase a nyame bo tena e fiada ubetima frɛ no no ba be hia no one on one me ko on me ko hu se nipa ho mi hu se enye se ho ko nipa miasa wetia wo obi an kana sam dabi o abotre ma ono betena se no wadi nkomo adide kruma mate ba na mnim se sa de we abra yesua no ne edidi agoro ne etotoboro ye ho se na ye aduro pa to mi wo nyame bo tena to anamon na ko ntem Reverend my ma ko teach me fan shiro na me na me ensure de no ho na me time ni nche no yemre no na Psalm 46 verse 4 Psalm 46 verse 4 eti aduana nsia
emunsuo hwe o kasa tie nsuo woni musunsu ma tie nsuo woni de nsuo ye yanko o se esuo bi ni mmuamu ama dabi kan ye esuo bi emomu ni mmomu ma onyankopon kuro ene je yes osuru ni tena bia kronkron kanibiem mame esuo bi momu okase esuo bi momu aho ba bia nsuo ni nsuo hia ba bia nsuo ene nsuo hia nsuo ni nsuo we ebehia mu a o se nsuo bi momu ma nyankopon ni je nyankopon ni je okay ensuo bi momu ma nyankopon ni je osuru ni tena bia osuru ni tena bre ekonkron ene ho onyankopon timfinfi what timfinfi enwoso nyankopon boa no good anopa hema enti ba bia ensuo hia no a mo se ya bosom no nyankopon se ne kuru ho no wote timfinfi ho no wote ni finfi dabi mame fa last one to aso e wa Revelation chapter 6 and the quotation for to me we are the my church in Revelation chapter 16 verse 5 Revelation chapter 16 verse 5 o kasa tie nsuo hwe o de wunni munti bible nan kasa bebre mi nim se o mu kai se any day se well adnan kasa nyankopon nan kasa no o se na mete se nsuo so bofo no se enti se obi adi nsuo bo udua bofo no ti nsuo no so no wona di asem no enti nkasa o ebosom okum osai otimi kum asai otimi so boa amani pa ye o se na mete se ensuo so bofo no na se nsuo bia bofo te so ensuo bia bofo tim onyakopa hyeda no aye ne saa ensuo so bofo mete se ensuo no so bofo Matias na se ebeye boni ama wa everywhere good ebeye papa ama wa good ejina wo so good na okasa abofo nipa bia ne abofo ne namo honhom bia tie nie ye honhom mu a ewo nsuom otimi se obetumi sama obi ma tender agrada na kuno obetumi sama obi madua na dua kuno edua so ebo nipa ya ade yi edua ni wiase nipa ni wiase at the same time dua ekum nipa esaso ma nipa nkwa sisi wanti nyamsuma sia obekati bibia anye wanti nyamsuma sia obekati bibia o wiase no nyamsuma nkasa ho odi asempa eye sign symbol and a token nyamsom eye sign symbol and a token yes na di shemu kena ya no nyamsom no ya me adumu a semna we enti me ka chese me say na mbebusa ho me say meboa wa onyankopon mu no me na isi bibi so o say asemna we na ban ko ahụ facture camera ma hwefo no na ban ko a eni we wudi bedware we obi a wo say yasama no ama sunsun bi ama ni di asie no omra me de obeyina firi so we me de be ye firi so de kura we se de kura mi na ede no ha ban ko na me na me ka kire o eni ama 7 na ban 7 na odi aye na me de aye sa bofo no ka ho aban bofo no usuruma no o ka ho bi o ka ho sa onyono no ebi ka ho ana we so enua o mani adene obi a ya wa no sunsum obi a wo ya dwuma obi a wo di dwa obi a wo di dwa o obi a wo di dwa obi a wo ya dwa person obi business we na me de ma obi a person obi filling station na enne na ni age a on fami ni agro the last me be no odi dance that's right we bi na me de ma obi be ma bi aware oba na tenase 9 years o ma wo mienu ana okofa oba afoforo afa de be ma oni di fie oba okeka na yiri tribom guna ni mase sister na susa wasimpa be no moye why fasting abom pa boni nsam wonya solution enti wotemi ka wasinne de besi bia besi ana oba me nche na me say oba enye bibia obaji wade ama oni age na me de ma no de koy direction oye wie ya brand ba fio no mo 5 days oh ya duane man wo piango baby hey
nti rebe Agyapa so anye ya na ene so bie ma na o na be ma na tam ne car key o akobie gate okotuka obie gate ni afi ogina odin no aye sei no aye sei oye sei no aye sei enkwa na minyai oye sei no aye sei oye sei no aye sei no adan ani no abewura fi no atu gate no abewura fie obewura fie pepepepepe no afre na ire say on fa duane ma no aduane na o masa woni na didi awie mo da mpa so anko bi onko no afa oba no frefre no no de ma na ire say ni babia anko onko no e no otete onyina nkan say ni kunu wada o ma na mo so wan kasa kasa una ko fa wade oba pe oba bi tra me ne me ire yada sister si won hu bi da ni wi ase oba ye am say ye fra ba bi insan so no onyakopon nim de ye no aye tumi wa haba mu no ye wa haba bi wono mo na ni adene esi ufie kura sunsun morning to me ma hono mo na me kura de ade amama ji wadi mo ne se de also wo de onyi fi ni no to me odi asempa odi onya nsan so na odi TV na ade fafa ho keke that's right yesu so na ye kwa fom na me nim that's right ena me koto obi mu ada no onim nyame bo aho nyambo otena de oba me no chena no why free no mra me de me nka ne kase omra ena nyakopo ya adom nso a ebrada obeba no na makeka ha ba abom ahya ni nsuo bebresi ho ena ye meka kire wo ba ena ye wo ye hwan memma obi di bi ahoro wonsa memma di bi ahoro wonsa ho ena wo na no yi ni ma bi afiri wo so me pese wo kire fem wo ne gye enti me fra obi a onya adwuma na adwuma sei me fra obi a ososikema na ahye me fra obi a odi dwa na nkoso da me fra obi a ya sama na masunsun bi a wotete no me fra obi a obi gu na ware osunsun mu me fra obi a ya wa no sunsun mu a ogine ho onye ne bibia sei me fra obi a pese otu kwan ko bobra but wa ya ntimi nya yie me fra na bi a ohini bi a obi ene wurawura ba bi asa na hinie agu nanim ase waka me yes obi fra me o say odi asempa oyo ohene o ka ye ne ka me no ye dini si akonya so 6 months ni pete saboso mi nsia obebi lines ana da mehwe which is aboso mi nsia ni eti aboso mi nsia ni no ye dini si akonya no so ne de to so mi nsa oda ya osori ofri ne mpa so esan no hu se ni sisi agi ni hwim eno ano no o ka se edafo mo onya hoto biem o ka se edafo me no ka se woti opa ani o tie me on fa pen on tro me number no on fa pen on tro the one bia obi ono mo a me no ka say sebi o any problem o tie but on timi nhwe ma me mo bo number no fa pen any paper na tro me di gu ase Reverend Agyapa me pon program na frɛ me na ye ni nkomo Reverend me nya dan me wa haw me nya dan me kyerɛw bra 0244 277 109 0244 277 109 me ma ba kwa ka ho 0244 027 240 0244 027 240 the time no enche na free ante o twura twro ni ye o wi ana wa kire wo kira kwan 0244 277 109 0244 277 109 me ma ba kwa ka ho twro fagu paper no so twro din no Reverend Agyapa Meduma twro gu ase 0244 027 240 0244 027 240 mami kan mako mami kan mako zabre abrobi se papa o me pana sempa basiro si kan number me kemika se me metumi ache number no mami kan mako 0244 277 109 0244 277 109 and I did toss me no 0244
277 109. The toss me 0244 027 240. 0244 027 240. Reverend Agyapa. Metna say Kumasi Meduma. Kumasi Meduma. Udu Kumasi ya Meduma. Ehwa pankro ne Meduma. Faka besi swam run about. Ubetima ba Meduma. Faka besi tech. Ubetima ba Meduma. Faka besi sofulai. Ubetima ba Meduma. Faka besi macro Johnson. Ubetima ba Meduma betu Reverend Agyapa sunsumu jata ne ye dene. Bedeme sabe wura baabi ayi bibi di amaw. Menye tinye. Se ni friend ni say obo ba. Na ne na si be so. Minim di America. Me ankasa. Don't mind the tardy. Me gibi ye me nipadua. Ma BBC. Obetimi hia ma obobrim no asa dodge. Ma membusa wo. Nyambo chena. Nipa ben na o hwehwe se omo bra wo nchen. Obu ho a mesu teacher for nkwa na emra. Obu ho no mo se doctor for nkwa na nipa ben no o pese omo ba wo nchen no me bua wo mo. Obi a ya wo no aba wiase a wonwuye enne wote ase. A wo bre ne widiem. O bre na wariem. O bre na dwumam. O bre ne sikasem. O bre na sitrem no na mehia won. Obi pa wo ba. Me na me ka kire wo me se anasa awo de awo nya aban kokura ye de wo kokura ye le kokura wo kokura oba ne be ma ye de oba ne wo kokura na me ntini mi ase ade wo ye simple e down na ho na wo bre ade ndi down na ho na wo bre e ye simple e down na ho na wo bre nya de bia na betetem mu sa o udi agura be sofu be mu aye fasting sama ulcer obesa pia ye say obi say me kobra wu ere ndene now some also pafe udi agro ha na da so no besa creative fu aso tuni padua so enye bibia na ye ya fasting e ma wo kra e ma na ye den wo kra en kwanya da bia inya mompa ye tietiem me mempa kakra bi o na mempa ye so no me sole pe me danya kopon ase wi a kakra bi ma danya me ase every day me dana ase every day me dana ase every day me dana ase enye de me bisa ade ba kwa me pe wo ho ne se asem bia beka bia no bible mu no owo quotation tai asem a wo kan se nyankopon asem ne tumi a odi amaye e na sofo no so minim se suku samo se danyon e ne ade ase no o mo wadwen mu nkan se dabi Elia honhom ya adwuma Mose nom Jeremia nom oh what da bena Joshua ko gada nipa enya nyuram toye omoto dwoma jeliko afaso bubu eye bible e wo se nipa tena se sua ne ma bi ye di nyankopon tumi di agoro na nipa gu aso me ye bresa obi se osua de awu hunu ye kan ye se ni tri na ewu na adwen ni tri na ewu wonu sunsun ekuti asa nipa no hwe ene me koso abrabom no ene fie ne abusuam no ena fo me sa wo onyame ama 70 80 years oba ne de ono be doctor ni ti wonya 25 years no ne de yare to no so onya 26 years ne de yare to no so wo be ye engineer onya 14 years ne de yare to no so wa bawo wa ni padua abusuam wo statista wo pagya no ene bre wase mini madam fubi ono ade mi ankasa me so ne nsa e de na ba me gidi se ohweme ni nuanu mu nyina ya be for mako Germany it is omiye nipa 6 aka ono pe oma trying for 7 times enkoye ono nko 7 oh mani tumlika no amra ne bra no mo apaba omo se omo nko mu hu oma paba mani tumlika no amra ena se mi ankasa me so ne nsa de na ba omra okay Job 16 verse 12 na was ye de sanko fry butaye so betumi aka man kura sana mapon wa Job 16:12 was ye de sanko fry butaye se mo munye ye da every day ye no butaye da target you say wo abusuan we ye ma munye ye da ye ma ware da ye ma wo da o se aka midi ye obubu me oso me kon obubu me pasa o di mi si wa butaye se ye ma menye ye kane na nka utoka wo ware wo ma kane na nka utuka minimo bia wotuka kwa trouble tire osisi down Ghana so na woton ni nyina men na wotana dafo nkai so no ye de na yebota ye ma onye yie wo so te faako se mra we ho ye dai pada we ho ye dai
edua powder e ho ye dey we na ye e ho ye dey se mra we ho ye dey we e ho ye dey su ya pe ohu ma na bo wiper wo bo wiper onkwa na wonya wo to ye dey obi abu kwasia sa wo da so ti wo se kenya nipa bebre say ti se Reverend Agyapa Ghana me nuanom ka ye mre o because obi otimi tire enuamu otimi tire sunsumu asem odi asempa we etimi ese me ntwa no odi asempa we no ye offense you know sa adidi nkruma no na bani we na yiswa ne e de di agoro no na bani we se ne sa no a we say e wode ye abano nko a we wode ye we se metete makoma konso mete 7 bia wode ye mete 7 bia wadwuma ye mete 7 bia wadwuma ye so o pese enima koyi wa brabo mu a mete 7 bia na me de ka bibi ho a e wadwuma ye enti me se nyame boa e benada ampaya ebidwa ochina de obeme no mra ochina nyagopo ya de obeme ne mra so wontumi ma ochina ya ho boa e bra eye butu ebe ye butu nyame boa ochina ewo medoma baby a obi afaka ko medoma odo onye du afre Reverend Agyapa na emom kai se ebenada nkoada eno na ye butu eno de oba ubehun one on one wa opese oba nyambo chance ubetuma behun one on one ebenada nkoada so otenase odo betru ubedu medoma wo se wo opanyin age kum fie baby a omoye wedding engagement na ho ena Reverend Agyapa obutu ubekwa akoto no memre na so odi asempa meye na ma sorry na answer na Reverend mamentia me mabi won kran ne tie o mutaw Benis hwe me ofaya hwe me akwasi hwe me mabra hwe me paya hwe me yisra hwe me ofaya hwe me all right Reverend omunya omo yo me de odi asempa me do bibia se wonya aso na ohweye erode yakopon nhira na emom de bia asema me ka kiro ne se ni ameme nye no de asembe breme no onso hwe da wa nkwa ankoye nyame bo adasende hia odi asempa ene ma pankwa na de bro bisi ya chia wo bia medofo bidiane Reverend Agyapa beni wahia jebre ne tenase wabompa ya che wachinchini ya che wonya bibia mfirimo bidi nyame abode ehaban ensuo ni nua a wodi tumi awura mu no ba be ye firi so nyame na de ache me ebe wanwa wani baje nipa bebre afasa kwawe so atenase a omoni age a omudi de enya mpaibo bibia ona kade na boka se sa na bibi wo wi ase me wo meduma ha ya Kumase ehwa meduma Abas Junction ho